Hey, and then you. I can't say. Yo, no one fear say. You're Timothy. 88. Yes. Now I hear it. What's me another? Hey! Hey! Ajaima. 88 no to me adwuma. And the question. Na brampa. Malady. Ya wo yere wo ho. Oba no je friend say. I'm a friend. I'm considering me a bar. Na oba no so anya mfie say. 71. Ah mam. Otimi bi. Your friend say. Elizabeth Elizabeth. Ekuyokun. Mrs. Ah, would you mean any drama who ba? Oh, my lady. That's it now. Sumpa FM. Nenye. Edwada bi dangerous. Ejaima. Wo ba ye dem ha. Ya wo Bible. Ye wo Quran. Bodua. 21st aya na o masomo odi ntina metietie mu. De ai na wo pe. Bible. Na agwa hia azole. Yeni. Yo, ene ya yankudo. Yakun. Ni ya ma yi ba ko e. Kotete ba ko peja. Nyum ne ntu kakre. Peja zi enyum ba ko eja. Ye mfa mprapra ko em. Ai. Peja ba ko ma ye ni. Eja wura fi o. Wura fi nyum. Ajum enyum. Ose de. Sanfas. Da bi enyum aye tu o. Yes sir. Ai zi enyum na me se me ye ba ko. Yenyina ye tie Sumpa. Oni de. Yeko minie yeko Jobwe yedi minie yeko mun ka za anyum no. Eja ma peja babro no. Peja babro na niema atia fa baby. Eja peja kosoro. Som babro na peja kosoro. Na bo udin eye me Emmanuel Amwa. Eye me Emmanuel Amwa. Bi kura babro. Bible. Sa asem wa me be kan. So se mo me be kan. Trodo. Tro no. Mini tro. Wonya me boa me. Nyame boa me. Order. Ejaima. Asem be na ade abeda me wada woro ma. Katachie. Ye tie o. Eja kasa asem wa wode nam. Aso am de nam no se. Abrantie bi your friend Joe boy. Orangunani. Or carpenter ni. Nenye. Ana. Ofa me babai Naomi Amwa. O baba ya oti a wo hwe nanimu. Tinje Naomi Amwa. O sinu diga nto ne maka krakra. No kore. No reko angunaga ho. Kuma se anwaga. Kuma se anwaga. Ammo. Ana brantie hu no fa no. Se me pew. And so, Navi, Beman and Wadi Oba, Sa. This woman is so penal. And then it's now. On it's now, and then you say by. You got two and so on. About the years. Okay. And of course, and it's now Oshakorano, and one away. Oh, Bema. And or then so, or natural, they're running an hour. Nana yedi was matching the to Nana no one of nature. Okay. The one says, so Namasadi or a science. The Sumpa FM. Arabia, Macoran. What were about Bay? Macoran, the Sierra View or Macoran. I'm ready to come. Also, or no, we take good school. Obabe. My brother, and Okay. And I want to say over a vacation say, when you're very fiancé, over over Fano, now Coninna, I'm the Debbie. It's in Banco, and I'm Bacopa, managing on there.
nti mamfa no kɔ nti saa mmerɛ nti ne wɔ papa si ase ne wɔka kyerɛ ne papa Joe boy no ɔkɔ Joe boy no nti da koro bi nam kɔ adwuma mu ɔna papa de to m'anim sɛ Joe boy sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛfa ne ba ma ɛbɛ ne tena nti tikya mesrɛ ɔma no kwan na bibie ni ɛbɛ ha mesi wɔ mate ɛna mekɔbɔɔ me ba no amanneɛ ɛna so yɛ o nti gya no kwan ma ɔbɛfa akɔraa no baa amonaga hɔ akɔraa no kɔsu onya scholarship koraa na ɔkɔba ase sukuu ɔmo ma no scholarship nti wɔwa kɔ sukuu afei ɛma akɔraa nam kɔɔ kurom ɛbaeɛ no baa hɔ a busaa ɛsɛ yɛwɔe ɔne akɔraa no kɔɔ kurom ade wɔde akɔraa no kɔ anwonamam akɔraa no kɔ amonaga ɛna nkɔbɔ anwonaga ha yɛ ana anwonamam ɛna nkɔbɔ mo bɛyi amanneɛ nti mene me bɛyi akyire saa ba hɔ ɛbaa ne bɛbusaa no a wɔsɛ yɛwɔ mene kɔkyea me maame na yɛbie sukuu a ɔbɛba yɛwɔte afei ɛho a na yɛbie sukuu mehwɛ ne kwan ɔbɛba wama mani abere saa no mebɛyɛ kɔn so ɛkɔyɛ a so wokɔ GHS na wie GHS a wobɛba nti yɛdwobɔ deɛ woyɛ no mane nyi wo mede tuo no papa no anim ɔso tikya akɔraa no ayera wobɛba sɛ ho yɛde kwan saa wama saa ne kɔtoo no papa no anim na meba baako nso yɛ polisini yɛfrɛ ne kwamboama na wɔwɔ central ne ɔyɛ MTT nti nkɔbɔɔ no amanneɛ na kwamboama no ɔfrɛ no na ɔka kyerɛ sɛ me papa sesei ɔsi o akɔraa no wɔbɛkɔ akɔfa no aba si o ɔmu a na akɔraa no ma ɛna atena mfɛ me ba no kɔɔ kɔfɔɔ dua prosini no nti afei no ama wɔmu yɛ sɛ akɔbusa no a ɔsi o ɔwie secondary school a ɔbɛba ne wɔdeɛ woyɛ no ma ne nyɛ hu yɛyɛyɛyɛyɛ akɔraa no owie secondary wɔ ama ɛyɛ na magya akyirɛ die na mmaa so agya akyirɛ die woso anyɛre ho adeɛ na ka mbɛsɛ bi a wɔka sɛ ɛde ahonafo ɛdi agyadeɛ na ɛyɛ nti ɔdwuma mewu a ɔne bɛdwuma deɛ woanyɛ ho adeɛ nso ho ɛwɔ ho a deɛ agya akyirɛ die afei deɛ sɛ bere bi ɛbusaa no a wɔse akɔraa no ɔte ase nso woboa ɔkɔtɔn me nana no nti bɔmmɔdena sɛ ɔde ne bɛba ɛka no yɛatɔ ɔka no na anim obi mefrɛ no wɔse me kɔkɔɔ so aba mafa sɛ bɛyɛ afei wɔse me kɔkɔɔ so aba na meba bɛba afei de mfrɛ no a wɔse ɔkɔ Nigeria ɔne ne namfo bi ɛnsɛ ɛna mbɔ m bɛyi amanneɛ bɛyɛ nso bɛbusae asoma no saa ka sɛ ɔkɔ Nigeria ɔne ne namfo bi ɛna makonta baako sɛ ɔkɔ Nigeria deɛ a sɛ ne adwuma na ɔkɔkɔyɛ adwuma na ɔkɔyɛ sɛ ɛyɛ so bɛba afei sɛ abusaa no a mso neɛ ɔkɔ Nigeria fa no mama me fa no mama me ɔsi yɛ ɔmde bɛma yɛyɛyɛyɛyɛ ɔmfa no ma no ama yɛn afei asoma ɔkan sɛ ɔne ɔsewaa bi nateɛ ɔne ɔsewaa ne kɔɛ no ɔne ɔsewaa bi nateɛ na mso neɛ fa ɔsewaa no mama me ɔsi yɛ o ɛka saa ɔsi ɔde bɛma yɛ ɛka ɔsi ɔde bɛma yɛ ɛwɔ bi saa ɔmfa ɔsewaa no ma ama me ɛbɛsi dɛ ɛfrɛ no a saa na ɔka afei ne ha me ɛna mbɔ mabɛyɛ amanneɛ ɛna mso neɛ ɛmfa no nkɔ aha sompa ha wɔn yɛ adeɛ siibi so biribiara nti wɔn ka saa ne aboa nkɔfoɔ hiafoɔ ɛna sɛbi onibiafoɔ nti na wɔn mmeɛmfa no nkɔ ɛna osi wɔte ɛna naa na ofi ara no na ɛbaayɛ akyerɛ sɛ wɔn de hyɛ sɛ ɛne yɛ mmara. Ɛgya onana no ne papa ne bɛfa no akɔ no wɔ mfie sɛn. wɔ akɔraa no wɔ 12 ɔde no kɔ no wɔ mfie ebi ne wɔ mfie bɛ nsia ne bɔ. 11 years. Na yɛsɛ akɔraa no wɔnya sɛn. Sisi ya onye bɛ 28 years. Ɔkɔ ya kyɛ. Obi yɛ sika ne so kɔ ɔmra ma. Na kyɛ sɛ ɔkɔɔyɛ no so maame ɛgya tena se wo a wagyegya dɛ mu na akɔ wokɔdi sɛ bɛ wokɔteɛ kɔ wo ba. Ɛgya gya yi matena ha na ɔmɛtena se a wagyegya dɛ mu ndi ɔtwa sɛ afi no. Ante ɛgya yi matena na wo mini mɛtena se. Mo kwa ngna sɛ sɛ ya to ne din foforɔ yɛ frɛ na yi. Mawuli.
Bada uno. Atuni di mauli. Still. Nani ya no way. Madam, the pacho be ma lusi awon ni ko ko. Pacho David. Who did say? Remi Naomi. Naomi. Iracha. Oju yes. Iracha. Ezie for the blacky, obi akwa ezie blacky. Se kokofo ni aso no mo. I don't know. Osha natural beautiful aso no mo pa. Omo say has. Omo ye natural. Madam, Brown who's yan at Abbey? Afia beam. Pacho Ache. Ache here beam. $78 they are sending Koburu, 7 feet now. They say Akolano was 28. Brown, who's yan away? Michiano Anaga. And I'm with him and Prasam at tonight. Pacho. It one con Kromuda. David, I've been Wuni man when I crocra free so. Anyway, they are doing a miabaso. Because I are changing in the cram and I wedding. Samawili, Samauto. They are not different. I do. Yawajoku. Na Brown, wouldn't you crum? Now, wouldn't you crum no castle of a fat crana man at Nico and Apple Say, they want to say Akolano or Nico or Nico 3 times. Nina or Nico was side of neighbor. Or Nico first one. Inti achiri osabe fa no koye no no osabe ne bai nti one ne miru ne koye nti achiri e omo ba bi no no se omo akoto omo ho ne bi aba na kola no su ya se obedi omo achi ene omo akọ still nti e ho no na mbusa na sa de nti na tambia okọ a ofre mba mama ne ya de nti na we die wo de akola ne ko no wan frame ya nkan kire me na o si o onche omo kodi akwa keke omo bi school a obeba obi school akola na ama me bono ya o se obeba afiro ka che me ya grace me pa 20 sound krono munye maye ade bia ya betra show so a ene ye de sound no eye die ba asema eye die asem madam odi kasa nti ye ho no de me ni brave pa ka che se o fa me banye de emre mi na o ka che me se o makora na VSS to VSS ya obema na ba to VSS no ka che me se akola na VSS school na me si na o ma na mra ha na o me pe adwuma nye na o ti kuma se na se o ba so ti be na mra de ne ko ya na o ma no ka che ne se o person no ko na ko o ne ko na ko yo ba me ka che no me ka che no se dey me ka che no ka che me se me mpeka sika no fa me nko na de nti na wa mpe na ne na nko se me ka obi su ka che me se ho ne ma me no ne papa no ye konfo enti dia enti minim ho no sa ne ko ho a o me ko akoye mbibi ayo enti so ka sa me ye ko dia ma mi di na chi mame wo na wa ma wo ba yera na ka wo ye ba tan a wani abre so wo be hwehwe wo ba wo ka sa wo be ko no wan ka so ma wo nko o ti oni sika ka no wani abre an ka be pesika na ne nako e no bi ka che o se wo ye konfo etu obe kwa kokun na sa abre dia ne so oba ne so akunu me ka che o me ni ba ko ne ka sa me che me bisa me se ebre be ne be ko ka che me se o ka sa me enko no ma fa ma jira ma no nti wo nya time bi yo 28 years afa na me be ko wo kura wo no wo ba no de ni picture ba e ka che me ni picture ba na sa no sa ne ko hwe no we sa akola no ne papa no e ma me nhu ne number kora sa me friend sa on find number ma me o ka che me sa akola no find personal number en free obe fra dis okobu etu ku no we ono okuma se ya wa ye djuma we oye djuma okwa ada so na da ti na sa se mu friend mu ni ka kran fa ni ko social welfare na ke ye friend no a woni mu wo ba watimi a trans 28 years woni ba bia wo ba wa wo trans didi e ma wo jo da bia na ne ka kola na ho se me ne kasa wo bo mentania no ka se me fa me ko ba bia de me ko bia o tim fa me ko ba bia o tim nya me hwe ba bia de be ko bia from me ba me ne kase bia sa na wo ye me ana mo papa bia nu a watu wo ba no tinyame na me betre fidie we so akata ma me ko nti atwetwe adwuma na ye no wo di esese wo ye na ye nso ya boa wo eye na bi o apagya nde na ko social welfare ya frɛ no wanya sem papa bi anka na we de otu anama obi a wa sole
kuru papa akokra mu de abobo ne de shirt aboni minimum atutu ama ne siman ere na ba sa me kwa nwa me kwaja kwada ide na ko 28 years ya madam oni me ani ye am se ade se o ba no ni diri say abrampa ensam ni bi wo ho a wan so okoma mu a as wanya no e friend say oh boy Joe boy hello Joe boy hello Mijina so. Yo Joe what is I Ayo. Aduma mu boko. Daniadum. Yo ya friend me so for mama wo hini ni me ya aduma osompa TV so. Aha. Madam bi ne papa ba ha sei. O se friend Naomi amoa. Aha. O se me se nyame ayo madom akoda bi e wo montem. Na akora ne ye be ma ye nyina nim sanwonafo nso mudi agade. Enti wo ye se wo de akora ne be kwa akodi akwa ama. Wo de ne koba mienu. Afa akora ne o check ne eja. Wanya 28 years o hu ne ba ne bi. Etu de mani hu akola ne kura keke no ne nkasa no no so. Oba tan no hu se ne ba ne wo ho. Wo so o kan wo se be opebi amfa wonko. Na de obisita ho a ai no mba me ho ni min kasa nsa na ho de akọ. Wo so oba ho a wo se wo fra wo sa wasem na wo bo ne ntrene se woni ni asem bia ba bi opebi amfa nko. Me Eti na mi busa obi anu oboa. Upra na da bepu na se ko ni mi kasa upra mi no kasa mi sumi from mi no kasa e na mi bon nsen. Eti se wada woroma. Wo be ma oni akora na. De jerja akwande ke mi kwano mi depending no ba dia mo. Me pese mi frena mi ni no ba kama no. Aha, you no mi nyata mkan ko mu ho. Joe, say no, kala no say wanyini. Baby a wadro no. Obi entumi edit ma no. But at least woman who say, wo maame aha na wo maame wo. Na otumi be chia ne maame ne kura no okwa. Senkeye, ana na wonya ne sa. Oh, the challenge aparo mi de catch no. O ya so be ba o ma. So be ba o ma. And you know, the challenge mi kwa mi fati se mi pese mi nya no number na mi di ma no nkata ma mi no plan. Na say maame no so ka so peso ne wokọ. Na okọhwe ba bi akora ne so te a. Na ohu ne ba na wo de ne beko. Me de baby only the omo Nigeria but you know me ejuma nya time. You know, the nya se mi di no ba be ma no. Me pa cho wo ba no e wo Nigeria. Awo e wo no ye adwuma na. E wo no ye adwuma. Bra do ti asem na me no ka. Yes sir. Mo ya nwunafo ye nim sanwunafo mu di agade. But in be ma ba ko pen wo akola no wo ni nipa ene da ya wo ne wo ade a wo ne maame ne ye no emra wo ha de wo gina ha wo kan ye record se wa ma maame na hu ba bia ne ba wa ye be ma police fu achew ene akola ne bia waku onte ho ye be chew na Nigeria kro no akokire na oba tan no hu se ne ba wo asem na wo kan no it's neither here nor there wo so Nigeria wa hu mane ne nkasa opeso okọ wa ntimi nko. What's the meaning of this? Oh, madam, me no mini problem. Woman can't so many problem. What is it? Woman can't so many problem, Joe. Drama person say, Akodano, what's your say? And now woo. Whoa, now tell you, maybe better number the amount, Why? Oh, I tell you, China, that is it. Joe boy, yeah, man, when Ukuada say auntie a baby a be ma police for action. Dem di be sia na so. O ma police ga kimi a baby a mo wono mi ameba. Ya be chewo. Ya chewa. Baby a mo wono mi ameba. Wo he. Ya wo mi wono mi mra. IBJ wo pe baby a wo afia no. Na ma ne direction. Ya so bia sam mu so. Woni oba 28 years. Woni baby a ne ba wo. Me se champ problem.